Bibiani Bassa year dom Yamio in Abasama, Moses a year dom Cassia. A Sremus said that I also want Malama to do around 4 Cassiano. 1 more 1 free at Dumu Quatumu, and then you may be soon sum home come up. You may be soon sum home come up, papa, and then you may be done 18 all the way from New York, which New York for Royal baby one on also came all the way from Georgia, Mechia Georgia for the Mankuma insure Bibia, Mamma Margaret, I want to say. Oba Margaret baako pe Yehowa enhyira aba Yehowa entutu anamo ensi ba se ye dom nyame ode na basa ma Moses ye dom kase esira mu se gata nyame ocho no wana ma tudu yorowanfo kase no kontumpo da mansa kom ba se ye dom nyame ode na basa ma Moses ye dom kase omo obofo pani metato no kodom the great one ofa umfiri adumu kwa adumu enhyira ko nhyiram oba adwa so 18 from England adwa ho te sen odema kuma enhyira oba so no ahye video no ene ye baba be di sunsum ho nkomo edien ene ye efie gina ye ka obi o ya bosomo makrampa hwan ene ye abosomo ma na edien ene wo ufie apamo be ne wo ufie a wunim maami ene nkomo na ye bedi no ye special enkomo pam na asase na wote so no wunim si asase na bibi wo so no kwotena so asase bi wo kompa oba akwakotono na tetimre mu ne ho ye samampum Bishop Doctor what to say odemakoma insurance so na mo ensi asase bi wo kompa oba akwakotono tetimre mu no ne ho eye musie ye amase wa hebale so what to say a se wa papa bi se wa bra fobra katu what to say odemakoma insurance ya pon ye be kasa wate hwe asase bi wo no mo a asase ne kurapon na tetimre mu ho ye musie ye osusu nim akoto usidan enkran asase ehwo ayede nti ba bia obi abenya bia yese ba bia beto bia yempoyim no awbo ne twotwope bia si ho eno so ede ohaw na mane atimi yedan ebrew ene eba bedi nkomo ni etimi all the way from Germany me tia German fo nyina odema kuma inshiro bibia me mamu Germany yehu enhye me mamu US yehu enhye me mamu England yehu enhye mpa ene ye ba bedi sunsum hu nkomo pa asase na wote so no unim se bia na tetimre mu no ehonom krampo no na eye musie ye unim tetimre mu no go na ehonom na ehon na ye wo na nanom kro bosom me pa acha ene ye ba bedi nkomo papa na ede ne ye abusua egina ye ene ye bedi hu nkomo na ede krampo ne ufie wo na nanom koji besi fie a ene saade no ware ema wo fie a ene saade no ema efie ho ema enyiyi ene ye baba bedi nyina hu nkomo
The warrior prophet Gideon for yes, you don't know. The Namakia Seka. The warrior prophet. What's in the floor? Say what crowd? What's in the what I know? All of the others said that. Man, the man I'm for no. Was in so about 40 now catch what is also what is also say what is also any other way. Crown, now what you say? Prophet Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet, so question to me, not send him. On the edge of one in it's about what they are not chipping in way. No more. Then I say, then I went through, then I drew my back, then I went back, now come from and if I get draw, that's when I draw to me, vanity, and it to me, oh, humanity, oh, Coco. Would you really want to win your team? It's Yakika way, oh, come on, Muntum, woman of the Wasi, that's also Coco. Abusuya Odoman Kuma Inshira on the Bassa Yadomunyamia. Ya Papa be also Otimi all the way from USA, Michia USA phone, you know, by ya what to saying, Odoman Kuma Inshira, and to Anamo NC. Bassa Yadomunyamio than a Bassama Moses, a Domucasia, and the Papa be boy with a bushing watty, a boy with a soon, near boy with a busium, a dear Wolfie, Janaya Ben Wolfie, or Kuran, or ye dear, or Mamma Costello for the baby, or Yabosoma, we Janaya, in Pacho, Nina, Baba Sunya, dear, because
nom ne saa nneɛma no wɔ hɔnom na ɛnnɛ mmere mu no wandi so ɛkɔfa ɔhaw amanneɛ musuo kwanana apenisie ne asasabɔ de batu onipa so na yɛde di kan no yɛbɔ awura efie biara ne tumi a yɛda ɛwom tete mmere mu no obitimi ekɔ baabi kɔtɔ bɛyie no ɔde abɛsi fie sɛdeɛ bɛyie no ɛbɛbɔ efie hɔ ɛho ban ɔkɔtɔ bɛyie nti ɔno akɔgye bɛyie no ɔso de bɛbɔ fie ne fie ho ban afei no ɔno a de abɛwe efie hɔfoɔ saa na ɛteɛ ɛna tete mmere mu no ɔtika bi obi wɔ no mu a tete mmere mu ne ɔmo wɔ gold efie bi a tete kan tete mmere mu na gold wɔ mu no sɛ efie no sika ɛtenam paa tete mmere mu no nom wɔ gold no ɛyɛ gyinaeɛ ɛma abusua no enti abusua ni bi wɔ hɔ nom a wɔn ngo wobɛhu sɛ baako atam gold no na ɔde akɔgye bosom abɛhyɛ efie hɔ nom na moawo na mowo saa na abusua no ɛfa enye yie enti abusua bi wɔ hɔ nom a wobɛba wura mu no ɛfa ɛwɔ sika na ɛfa so ɛnni sika so yɛte ɛfa awiewie sɛ amoako nata ɛfa so sika a wɔn yɛ dan ɔmudin saa nneɛma no ɛyɛ adeɛ a yɛ dan ɛwɔ efie ɛnɛ yɛ bɔ wura yɛ fie paa nti yɛ ka gyinaeɛ a titi mmere mu na obi wɔ hɔ a na ɔdi awomawuo wɔwoa ne ne bawu ɔwoa ne ne bawu nti wɔtumi kɔ baabi wɔtumi kɔ aduro hɔ wɔtumi kɔ bosom hɔnom na wakɔ gye aduro anaasɛ wakɔ srɛ ɛba afiri saa atumi ne hɔnom nti nkwalaa na wɔn yɛ gyinaeɛ no wɔn di na mebɛbobɔ no asase asa kwaku kaya yɛabrɛfo enti no the moment ɔbɛkɔ no akɔgye saa tumi no aba efie no efie wɔ agyapadeɛ nyinaa ɛyera ekɔdi saa tumi no hɔ enti wo saa akwala na wabɛtɔ efie hɔ nom no a wonim sɛ efie no ɛyɛ gyinaeɛ no the moment a wɔbɛ strike sɛ wobɛyɛ yie no wanhwɛ tumi no bɛkum because no agreement is agreement ɛnɛ mepakyɛ ɔdwɛn wa so share video fa kɔma wo nua bi ebia na de amekan wo nua bi so no saa de ne ɛwɔ fie so fiase obi wɔ honom a efie bi wɔ honom a aware de aware ɔmo nware bita ɛyɛ ɔmo gyina yɛ ebia tetimire mu no na aware ni onyam wɔ fie hɔ ɛna ɔmo de kɔɔyɛ abusua bi wɔ honom a na ɔmo wu ɔwɔ pɛne ne bawu enti ɔkɔ baabi ɛna tetimire mu no ɔmo kɔgye tumi na ɔmo tutu fam no mo de adeɛ na yɛ den ahyɛ hɔ tete mmere mu no ɔmo kɔgye tumi na ɔmo tutu fam ne ɔmo de adeɛ na yɛ den ahyɛ hɔ nom ɔmo kɔgye tumi na ɔbɛtutu fam na ɔde adeɛ na yɛ den ahyɛ hɔ nom enti no wo no yɛ wo to efie hɔ nom a ya wo wato fie hɔ nom no kia ne ken oka ho obi wɔ nom a asɛm a mekan ɛnyɛ na akɔgye tumi no wo nananom ne kɔgye tumi no na so na ayɛ abusua deɛ wo so ka ho ɛsɛ sɛ wo pɛ ɛho asɛm no yɛ den na wo ka efie bi wɔ nom a aware de aware wonya bi nware adwuma de adwuma wonya bi nyɛ oyɛ ɔbaa so a ade papa bi antimi ma wabra bom ɛyɛ nneɛma a ɛwɔ fie ɛyɛ abusua no ne gyinaeɛ efie bi wɔn timi de gold ɛkɔ ne yɛ de ayɛ suman ama wɔn na wɔn abɛtu fam na wɔn de gold na ayɛ den ahyɛ hɔ enti ne bosom biara ne gold wom ɛno te ne kyerɛ bosom ebubu gold ebubu abosom because no bosom biara ne gold hyem de mata ho ehyem ɛno na wɔn de kuru bosom no enti me giri si wɔ yɛ fast na ohunu se ɛhɔ yɛ enti no maame nkotutu to yɛse bosom biara gold yɛ den ehyɛ ne mu nti mmiri mu no enti no musika nyina sɛ efie onum no abusua pani ni bosom na ayi gold na kwame de ayɛ bosom ama no sika bi eni wa baba fie hɔ abedim nti no ayɛ ahokyerɛ ayɛ ahokyerɛ ne ba lo konko ade papa bi antimi nya dan ɛma sɛ efie hɔ no because no ebi agapade ɛwɔ fie hɔ no no ɔmo de akɔyɛ bosom ɛsom no enti sika na hifa saa na wobenya ene yedi nkomo papa sika na hifa sa no benya se sika na yeden afiri hifa sa no benya sika na yeden afiri enti abusua bia ne ade a yeden ewom so te ase ma menya maduku ne yie
abusua biya ene tumi ye de ewom ena kitimire mu no obitimi kwaji bayiye kitimire mu ne ye ton okonzema bayiye yamoton omoton bayiye de omoton wo bi ne kura ya benya bi bayiye omoton de wo be nwan so be pa abayifuo hima bi ne wa connect onu ama ubi eno de connection bayiye no omoton kitimire mu no mokoto bayiye ebe fie efie bi wo ho ane bayiye ni mu o mo nananom ne koto oye me ka se me chi ma me bi bayi o so koto bayi ni frinze ma na o de bayi tomato sinkwan e na o de chema ni nuanom ye den edi ye enti bayi de ye ton to de ati oba akoto bi bayi ye ton 50% 20% wo 30% de ene bo ye den ane 1 cedi bayi de ne bo ye den ane 1 cedi ye ne bo ye den ane 1 cedi ti bayi de ye ton enti o mo koto bayi ni besi fie wasa na ne bayi no mo de awali meri mane ma e wo fie hodom ade papa bi eni ho ebebe fie hodom enti efie bi wo hodom a uwure mu a ema no obia ekunu nko kwasi ba yawo ba ena efie bi wo hodom a adwaman kase adwaman fefi ni si fie ho wo ware se dian obefa ne yirechi because eye ne papa ye bi ena ono abutua me ye maduku ni ye wate maduku no eye we ne papa eye den eye bi enti ono to so eye den abeto aso eno no eye adwaman eno de fe ne adwaman tumi eno no ewo efie so de afie efie bia ne ade eye den ewom efie bia ne tumi a eye den etim enti sa adwaman edua ne esi efie bi mu a ememe wo fie wo nyina bebo adwaman so ye sofo akora mpo na obebo adwaman ena ye ma asofo no ewro ma dross no because adwaman dua ye den esi fie ho adwaman tumi ewo fie ho ontimi nkonka sa tumi no edwa aya da bia meka abusuye tumi na ya na ho ye den na me wan hia osofo a wabenya ontimi endane sa abusuye tumi ne nyeda ema en abusuye tumi bia no yeyi ye ho ye den efrim apam ye ntwam yeyi ye ho ye den efrim yaboadu a ho tesebe ba yaboadu 18 from New Jersey Raden ka ho ni jeto ohima Vanessa ho tese ye ho ayishira obasa no ahye video ni abusuye bia ne ade a ye den ewom abusuye bia ne tumi a ye den etim so dia se abusuya adwaman edua esi wo ukọ wale efi o me mana da bia wo de konti baba akoko da bia ba akoko eye ade a ewo fie me se ene me kire otumi ye den ewo fie na wo dan na wo si ya na ade na wo ye wo dan nim wo firi pia kopa no ko si dan so ebia ne titimire mu no eho eya abosomfie ebia titimire mu no eho ye amusie ye na ne tumi bia ne asase bia ne spirit a wote so enti se wokọ asase ne so na wanko ye ho amamere anase amane a na me enya dia ho be ye de ebeto obu a wote ne ono akasa fie ne so obre wote ono akasa fie ne so di obedi mpo ne pono obu a wote ono akasa fie enyema nkoyie ma no mepa cha obisa wote aya kwa bisa won krabia no hyebrem bisa won nananom ade ne wo fie wa bisa wani fire ade ne wo fie o chodi ase kuku na si fie da bi obi ade kwansi gumu no eye ade wa bisa ho asem aka wo misa ho asem nkan ye me pa cha energy bra wate na beti wo sum nsem ene ye sunsun sem chodi ase abusua bi wo no mu a omukọje bosom abesi fie ho no Oma koji adina besi fie hono no instead of adina tumi no asede ase so omo yema no omo nyema ni biem enti the moment a oba koji tumi a wonye tumi na asede ma wo no chodi ase ye todo nsa koto omo nsama duani ma wa bia tumi ne ngwa de obedi chodi ase wallahi talai atali you osibe obedi 60 ba fire court osi no be askome osibe baby twa chodi ase wo bia tumu nko ade obedi enti de mu aya mo ko je tumi no de moment abako je tumi abesifie no anye tumi na sede ama no ose wo ma obo wo ma enhira tokone e ma de papa bia e ma wakwan yesi empentem ni aduro kaka wuchirim ansa no adi aduro ko ba bi na akodi aduro a no kaka wuchirim ansa no bedi aduro na wa ye da wadi aduro hwe ka bibia kira wate ka bibia kira yeso mo wani ya da eda ho nya mama o chime all the way from Germany fo nyina hema no so tete Germany fo hema no last week ni si ne hema wo Germany wa wonti ase bia koto akasha na efa vortic miensa eguso na ekodedin
so the asem enti na bushia bi ho no mo a tumi ye den ewom ena wonana na okoje ade ne besi fie ho no wonana no wawu wankyerɛ ade na chi wade wankyerɛ ade na ade a kyese mu di guso efie bi ho no mo a afi bia mo so bia ewo amane ne amamra wo mo ye enti no saa tumi no ebe sɔre ayɛ den atia wo beji usika ema wo ho no mo ono ba beda sleeping without no pay wo beda free akatimo kapɛ katijen so the atia ne saa de na yɛ da ekosoma wo obosom ene wo da maami ade be che no ade ko penfu o hye ne kamfa what na tinim enti saa tumi ne yɛ da ewo fie wo enti ene efie tumi edi enkrofo binum nya maami you will never even believe it. Because on adia tumi ne pe no yenye ema ne biem enti wonye saa tumi na pede ema na obesori etia wo momu bebre wo hono makonuno so makogigi jabosom makogigi tumi munye na ti wade ayade ema no munye na pede ema no ode wo haw amane efom bo bosom eyade bia wo de wonsa hye nanum a o ma wonyi wonsa da bia opeso otafre wonsa ho so the azem boys bebre abobo dam ne namokwa ho boys bebre abobo dam ne namokwa ho no maami efa ye nuro kodi eduro okodi tumi na afa ni tumi na bone dam so the azem ni tumi na yeden abone dam na afa ni odi ni nam na brabo ayeden aye pinso enti no ayeda bia meka ye won ye nananom ye niema yes ye jane ye na ye bone na ye nia be tua so ka be bisa se warrior prophet media me ye den media musimu san media nyam na me kochi yom so far as ya wo fie wo de wo babusua ne nton de ma me wo ka ho ya no de excuse me or say I'm afraid wo ka ho bi obe ka se media me kochi he media me nko ba bia because ade de wo fie enu na yika sa ade wo fie ye no ade wo fie ye ntade boni wo fie so ye ade papa so wo fie ye enti na se wo na wo hwe eho kwan eho niyama a wo be yi utia ye den afiri sa ade nim na ma wo ho anya den ataw kan kora kire opa abusua bi wo ho no mu a ma me wo be hu ma fefefe kama ajo mo kopeda doa anase yi kakumba hyehyɛ o mase wonya be ma ne nada awale abo no ke say ibresti na ye wokumasin awale abo no ti kakumba ne yi bankuta ne yi akaba ene a mic ene hu na mane oti ase enti no abusua bi wo no mu a saa ne ma ne ye dan ewom edunya enti ema ne ma papa bi entimi nya dan ema wokwan me ka no kora kire wo hunu ade wo fie choti ase flowers wo sere wo ba ne dan choti ase wo hunu ade wo fie ade wo fie enti obia ne tumi ye den edi na chi wo fie ye nananom koye saa ne ma no amiri bi atwam ni wo mawu ni wo mu de agya ho wo wu no de agya ho enti wo no wa mpa akire kwan a ebe sori etia ebi a 2 minutes fie first no mo no aduane koma no tese mo no aduane koma ne biem on sori ntiam on ham itora bia ya da bia me ka o manga na bra ya bre nyina no efiri kanka nyame akwa me nkroma koje ba ye ento koje ba in the name of Ghana bisa ho sem sunsum nipa ban ana wodifu ban ana timi afre sa spirit no abisa no kanka nyame ne kwa me nkroma de ko ya na ana so de ko share sekre interchange no wan so mububu sekre no sa za ba yina kwa me nkroma ye onso mububu ye onsuo juri ensuo juri efa nipa ekum wom omaga na ya ne trebia ye ndwin sunsum ne ye ma ho ye fa bibiara trara keke wonim tumi na kwa me nkroma koje ba Ghana no tumi ne egusuti ho oko na tumi ne ede ade ena ne ye den ye yema no ede ade kwa me nkroma koje gaga ya me free Guinea ba ye no edi ade enu oye matumi no okoji ba in the name of edian nti no okoji we bi sa hwe maami ha
wa atwam se opening ana odifuo bi ana okandifuo bi a ohwe oman ana ohene bi a ohwe man ekogi tumi eba oman ni mu a na wanye cha tumi no asede amana okogi busum bi ba oman ni mu na wanye busum na asede na amane amana edane ohaw musuo kwanana yare ahokyere ene apinisie chodi ase ya no haw yare na pinisie etibisa wo se sa kankan nyame no ede ade no odi guso foda water shire pada anadawa ede ade no oye ma sa kankan nyame no because no okoje ba se Ghana ye beye baako anase Africa nyina ebeye baako ene Ghana fo ye baako tima bi ani obi amu ohaw amane obi koto brode 10 cedi no de abeje ni nwia 70 Ghana obi koto banche boto 30 cedis no de abeje 3 million sa na ekoso wo man nim otima be ne wo man nim enti makomo enti no empanifo bi na sunsun nkrofo bi ahwehwe saade na kira kwan bi kwampa saade na edi wo man ni nya ama nipa wo man nim nyina no bebrada ne abayifo bebrada ne sikadicious mame ene ye katete abakosem tete obi kire tete obi ka tete obi kire opani ni hwan opani dia wa wure ni kiri so sakola wa ban oni no opani chodi ase sakola no sanzama sakola no oni no opani ni hwan yete danya danta o danta ni dia tuduo ye dan eba no na bakacha dia do so nti ehu kramu papa chodi ase ene ko kramu uko ye Allah kumadu obeko ni ya sampa bo akọ tete miemu so dan tesa obeko detain wo kwa bom paye ewo muslim dem a wo wuro mpabo agu mpabo na ye kama baba ni ho no tie tinto be ala komadu ni ebe wie no akomadu edo mpabo an ko so yase eni afode dem eni ebokoro no akese ewie amanfuofo wo kata wani ite wo kwasara nkata wani no kata wani obe won obi ayusika afiru bagin chodi ati ube wano bi use kefu bag mese afore bebre fa security ni kanya me afore de fa security chodi ati kanya fa security because kata wani ano kroma yeshe obi ayeshe kata wani ano ye de wonsen chodi ati enti yama yani na ho bisa ho se saade na Kwame Nkrumah ekoje ba Ghana no kankan nyame no owahe Kwame Nkrumah ode call back anase bi otutu castle wode hye ho ni obi koji tumi eba kuroma eye ginaye mesi eye ginaye obi koji tumi eba kuroma eye ginaye saasu obi koji tumi eba efia wode be gina abusua ni nyina eti ha wo kan wo obo in the name of ebia ayoko abusua atena abusua bretu abusua na wabo enton no ne wakra bo amoyusu no wakatum amen wo ha eni tamale wo ha eni yendia ebenyawo kanu koda kirawo wo ti ase enipa bebre wo hono mu a abusua tumi ya dan edu omunya omunim onipa bi wo hono ma abusua nome edu nya hwe ukọ ware oba ya domi wo oba ya domi wo omufia maami oda no to ye ni kwa de no me ne se bam ukọ fa be ma so a ya domi ne so a oda no to ye no no agi eno me ne bam na fe wo nim nyina sei wadum ekita nyina sei afi na wo boka wo ton ne ma na wo boka na to first no na entisa tot ya se esi wudi na anya oda cheku dodom ebia ne kaka na wo hono mo no emwa wum hwe ma wani nya den enna ho wa ma wani na wa wo bi the six bed na wo na abrabo na ye bon ma me enema didi amanfo achi o enema didi amanfo achi to yase enti wo man no se bia enkoyie ana wo man no bibi ekoso wo man ni mu acha se wo mu se ayi emum yetisikato ne so komode ye pa to yase mimi to se akomode yetisikato ne so komode enti na wo mu se yetisikato but ebia ne bibi koso wo sunsumu enipa bi no mu ntwe wo ma adwen ye dan enko so because kana yeteso no ne so komode obi yetika yeteso yesu yentimi nyi sika ne bi ntade anini Elizabeth uti sikato ne so sika ne to ntimi nyi bi ntade anini ne komode wo obroni otan apaso a ne tinwu yafu unyi bi ntade anini
ne so komo de yen na nka sikaduro so ne mrada ho but o man Ghana na nye sikaduro ene eti sikafo ne so komo ya da e ko sa nwumre so komo de nya bibi anka medi so tie nya mo kale wele bia asujafo aduane ene kale wele odi obi o yesuje ni no asema me kan o ma aduane kale wele asujafo o mo koda na o ma anya kale wele tofe biscuit ana atwomo ana banfo bese o muntimi ndada sujafo aduane ene kelewele to sujani bia no be kono mpatifi no ida tofe kelewele ana atwomo ana biscuit eda ne mpatifi hwe yemma yeninna ho because no ade a obi akogye in the name of oman no so oman ni nyina andi saade ne so a ede ohaw beba ede amane beba ede musuo beba ede baalok beba ebia ni tumi ne okokoje ye no ebia on pempaibo yeso dase kaba sloto pregoto prakatekete preke mo pakura mpa ye kra be se na nai ba kono kra afa awa to diati ebia ni tumi no empe empaibo empe dede enti no ya fresh spirit na bisa no okọ back anasi owo kurum ha toti asie yese atie bisa eno ne asem no enti wotia ne wa bisa ne wa yo ho aduro awoto so adwuma ye da ye wo ho atie bisa eno ne asem no ye ma yedi na ho enti abusuye bia ne spirit a woye den otim efie bia ne tumi a ye den etim enti bia ne tumi na kwa menkroma koje baaye ne kwanka nyame no ebia wo mpempaibo anadwo na ebia yi afa awafo yi eye suroto prakata ede ohawo beba omane so enti no mame ti tumi bia na de a wonye den wampe ede ne ope kwa menkroma koje tumi ne ba efie be ye den obeje koje ba ama Ghana ekoye den yemma yenni nya den enne ho wa ma wani anna ho a obi de sis ba ye den ebeda ne wona hwe ma wani na wo ablabo na ye bon ma me enye trara asa bisi ma wani na ho shine your eyes no one shine no eyes na de ne ma ba ye den ebeba hwe oni ba nipa nyew wa ma wani anna ho a wo de sis obi o se hwe o se hwe o sa o sa hade obi di sika ebe ye no odi agoro obi di sika be to odi si odi agoro obi di sika ebe to ma woni na o shine your eyes o how eyes no shine no man Ghana no wo mu no bibi atimisi o man Ghana no bibi atimisi enti no ye woni ma ewo fie efie niema no uya ebedi unya saa niema no ema ade papa ntimi nya den ema wakwan ye wo niema ewo fie mse ye wo niema ewo fie awudi agora hwe saa niema no ebe se o onipa we esifie a so so saa hwe ma woni na wo abusue bia ne tumi abusue bia ne spirit abusue bia ne adea ewom mese abusue bi wo ho no ma me ansa na obeye yie no na akwankyera wadare ansa na obeye yie no ne anamo a watu ansa na obeye yie no na niema a waye ansa na obenye baabi agina no na abusue bi wo ho no afatimi ko baabi no makọ frɛ afa animonyam ntabusua bi wo no mo ɛfa no ɔmo ho kyere wom ɛne ɛfa no so no ayiye mese busua bi wo ha ɛmanko an ye yie na emema na dane akwasampafo no mu di wo so ta na busua bi wo atie na busua bi wo no ma emema nko an ye den eye yie to te asie to wa busua se bi mu an ne party kosa obi hu tekime no to te asie so te asie wo abusua we mu so te asie ti we no obaya dan ya di yie to the atie we no obaya den no watimi aye den we wo yawa obaya den no watimi adi yie nti abusua bi wo no mo a saa ne tie nti yesi empentem ni aduro aya no aka wutirim ansa no aye den wodi aduro
so yɛte adeɛ bia wo bɛhyɛ bɔ a wantimi andi saa bɔ hyɛ ne so no ɛdane ɔhaw ɛdane amaneɛ ɛdane musuo ɛde brɛ yɛma yɛni na wo ma wani na hɔ wa ma wani na hɔ no mo mo fɛfɛ no so munyae mo wani na hɔ a abusua bia na de wom abusua bia na spirit tetim efie bi wɔ no mo a okwa ware enye yie da besanya ba saa so no maame kɔ yɛyɛ saa so no wunyia no yɛyɛ wo mu nyinaa adane enkuro besie mo kwa no wasa bɛso machi ɛya pam ɛya de ewo fie tumi be no fie ɛne abusua bi wɔ no mo hwɛ abusua bi wɔ fie ɔmo ngo ntom kɔgye mma no ɔkɔgye mma ɔkɔgye abosomma etu hu obi a yatete ne ha yatete donkɔ fo no mo yɛ abosomma donkɔ fo no ɔmo nya abosomma nti hu no bi a yatete ne ha no ma ɔyɛ abosomma enti esi ya kɔgye abosomma na wotoso no ba bi akɔgye wo no onkɔ hɔ no wonkɔ som ne bie mu no ɔde ɔhaw amane ebia wo maame ne kɔyɛɛyɛ ne wusa ɛna kɔyɛɛ wɔ saade but wo de awuro wo ho mark biye da wo ho no me pacho bisa sa mark na se na edu nya so bia kɔ ba bia ne atetew ne de moto ahyem me pacho empentem ne aduro aka wutirim entete ye na yatetew no nyina me pacho anop anadwin tena ase to wadwin kɔ wachi se wo anu kɔkɔ ye o so ma me ne kɔye ma wo me pacho bisa wate yesi atia bisa eno ne asɛm no unim obi hunu so na che no de atie no abisa ayada bia mu hu akokɔ fosu a mo so abrochire nkokɔ de omo soso me pa ache ohwe bia obi a o se abrochire nkokɔ de omo soso amie mawani na wate na wa mawani na wa obi de sos ba ya dan ebe da ne wo nan mawani na ho hwe mark no entete ye no ya tete wo no me se ne wuro ho wo panti ni nyina wuro ne hwehwe wafuru ase ene usisi yachi hunhunu wachi afa hwehwe esi wo ne da ne wachi se mark bi wo ha ya tetetetete wo ho a ya tetetete wanim wabisa the reason ho ya tetetete wanim no sa mark ne da ho no wabacho onyi ye ya wo hunu ye no wabisa wo maame se maame ba ne san ene mark we be da me ho ebia no maame no de oduko aduro so oduko obosom ho wakodi aduro wakoye niyama oduko jaye sokɔ ebo no wode kɔ wadi bo hye ne so ebe wie o yare enwe wowu a ewie o yare ne nim guase nti enwe wowu a ebe wie o yare ne nim guase nti ma wani nya dan ena ho wa ma wani anda ho a obi de sis ba ya dan ebe dan wo na ayada bia mekawe Ghana film ya wo mu yi no o wura sunsum anu wo se film na ya no wo mu yi no eye no kode wo bi wo ha no o to onwan ye wo enwan nipa ene ye wo aponchi nipa ye wo enwan nipa de mo ba fode ene ye wo aponchi nipa aye de mo ba fode da no ayu pepe ni wa ton kwa no bia mo bi si eye akoko me ko ne ho ka tem se self ye de aya wo sumo bia ya no a chance ono suma na wa dan no wa na de foforo enti ma wani nya den ena ho wa ma wani ana ho a obi de sis beda na wonan ade akita wo no onipa obi ba ya den obi ba je afiri won zare enipa nye o hwe o taduane abonje ma me we nye wo de yi ye to the dross one o ya skinka no the dross gu skinka nim ansa no asese gu bottle mu de abedipa ye ma wani na ho wate onipa nye ice kinky na oye no ice kinky na oye no ne pants ice kinky mo moto so bolo di no mu di niama so bolo no kokko nti no de oti asom duro no de fra uhunu ice kinky e no de ne dross a washa wonsi ye no e no de egu ice kinky ni mo pants a washa wonsi ye no e no de egu ice kinky ni obi wo no ohoro ne hwa ho no de ano anam no de mani pa mawe in the name of say okasem a echesi nipatie okasem a ese ko viral to obi wo be minimum obi ohoro ne hwa ho no de ano anam no de mani pa mawe say in the name of okasem nipa betie nipa betu adi nachi maami ade bi a wo ye bia no wo betwa so daache wantwa wo ma betwa mese wantwa wo ma betwa ese mpetem ne aduro kaka wutirim ansa no wadi aduro wa won dross eno
odi egu aduane a wo ton mu maame nyame won hunu nipa mabo because aduane ye todi wa bonten de omo yegu mu ansa no mo de abesi abonten wo de ama nipa atadi no maako bi ni nyame suro wa omumu a wo mu ntimi nyadan endi nsamonen to de ase maako bi eni nyame suro mo omu ntimi nim nsamon obi otimi woro ne hwase wo de ano anam se de nipa ba yadan nipa area omo betie no in the name of a nipa area omo betie no hwe ma wani nya den enna ho nyame wontuo mu nyina aka to de ate wontuo mu nyina aka to de ate wontuo mu nyina aka enye de nipa nyew to wo ha ni wa protect wo ho wan protect wo ho a obi de sis ebeda na wona enam a aya na abrofo no omo de bre omo de yi wo ho musuo abrofo mo ti sunsum ne yamase o omo ti sunsum ne yamase ka no koda kire wo oburoni wo ti sunsum ne yamase wo kind of akoko ne prapra no wo de prapra ho a omo de ashekeji mo de abre mama so mo penam wo anum ye oda o ware na nkwansini obia obabia na anum ye ne de no ni kunu eye na nkwansini saa na abrabo ye den etie obabia na anum eye ne de no ni kunu eye na nkwansini mo woni na ho wa ma wani anawa obi de sis beda no nan ade ekita wo no obi be je afiri won nsam saa na abrabote animonyam yeje yedie yeje enhira yeje eche wa ma wani anawa ade ekita wo no obi be je afiri won nsam ma wa ye mmobo ye ma wani na ho na brabo na ye bo no enye saa nye trara saa hotiatie obi wo no a otwetwe de matuo mu nwi ni otwetwe de matuo mu nwi ni otwa na yase nwi kakra no de ano abusia enipe di ni penya o kana kuna chira wo enipe di ni penya in the name of open ho anya opese ogidin opese obi ate ne nkam enti otwa na bodu se nwi kakra no otwa de tinwi kakra no otwa de moto nwi kakra no otwa na yase wo nwi kakra ne wa hye odi afre duane ni nipa in the name of obi bedi no obi ate ne here ma wani na ho ne enipa nye me pacho wo question bia wo betimi dia ye den aba here into to me we fear ye won niam ye me pacha fa me ko Genesis 15 na kenka bibi wo hono Abraham na ne papa to me woni fie na Abraham papa ye okonfo ansa na obeba nyame mu no nyame kira ne niam a won fa nya de emra o Kristo ni wo sore ya ma me enye Christian brother Christian is enye krokoto mama lelele ene be bibi o ebu ono ma you have to do the spiritual work tetefo no mo ye sunsum niam ansa mo be nyame yadi kana kora kiro apam de ediwachi o onko asori o onko asori o ediwachi obayifo onim sikani ene onim ohiani obeye ba obeye wo ehwe bibi o Genesis 12 atifa so se Abraham frɛ osina wade kire Abraham sɛ Abraham wo de firi wasase ne wabusua mu ene waja fie kɔ asase a mebe kire wo so na maye o man kese na mehira wo na mema wodin so na waye nhira na mehira wana wahira wana wana wadome wo no me asafo ade medome wo osina Abraham koye ofiri na agya abosomfie wo so ye dan ofiri na agya abosomfie da bi o mante ho no osi Abraham koye wo se Abraham koye sa abusia wo se Abraham okoye na ofiri na agya abosomfie na ofiri ne jabusumfie ko ye na de ade na oyeye busumfie wa firi ho ne ma me so mfiri ho because wa wi gukoti wa wi konsoro wa wi odwan turum mfiri ho wo se Abraham firi ne jabusumfie no chapter 15 no verse 9 was say na erade ka kire Abraham say fa na ntwe ba wadi mfie miensa abusia wo firi abusumfie ho no ko ya no eko ya no ede na erade ka kire no o firi abusumfie ho no Abraham firi ni papa abusumfie ho no no eko ya no ede ne ewurade ye den eka kire no tu fira busumfie ho no ma efie wo firim tumi wom efie wo firim akonya tumi wom efie wo firim abusum wom efie wo firim bayiye wom bayiye na mese maame wawe nkoko turum wawe nkoko soro wawe nkoko brebo saa so dia tie ena boso no oje ne nam wo oje nkoko na wo we ye no wo oje ne back
nti se edi ade na wo beye Abraham fi ni papa bosom fie no edi ade na wo yeye maami e hwe woni honhom bi e dele a hwe etase wo yesunsumu nyuma asofofo no omo nkyira wo obi wo so wonim obi ho no maami e sofodie na ene fekeke ene odi ato ne ho so omefa mu alikoto kan yanko Osina radika cha ni se fanantwe ba wadi mfie miensa ode fanantwe ba wadi mfie miensa ene abrechi wadi mfie miensa sa ene odwan nyina wadi mfie miensa anyankuku ene wo chiri odwan akopenti ko asore dem ebe pam ene wo chiri odwan akopenti asore dem ebe pam ne so chi ade a enti ne efie na wo firi mu no ade ade ne yayama wo me se wo maame ewo wo no wo ya bakan ne ade ade ne yayama wo maame e me pa to fro obi no fro obi tago sofo tago maame tago papa tago nuanom nyina na no meti asem maame bibi wo baabi wache bibi no wo baabi a keda kan ya ntu ya punu kan ya nko odifo ma tu samu akom oso obesi dan afri abusua no miemu eno na ye be kire wo no so te yete abusua bia ni spirit ewom enti na ese ye hunu sunsum ku an ne wo ye den edi asie because abusua bia no ene sasa ye den ewom ese ye hunu tumi ye den ene wo ye den edi asie ewo fie ho abusua bia ni tumi ye den ewom wose any abronoma enti osofo no onkyerɛw ene kyerɛ akokɔ pentecost asɔre dem wo ya abakan a etese ye ade ma abakan bia so ne maame nkonua abakan bia so ne papa nkonua enti abakan fo won kantima wo ye da chodi ate kan ne enko difo ye hwe bibi wala Leviticus 12 wasina radi kire Moses say kire Israelfo ne say so ba bi nyinsa no wo ba so ba bi nyinsa no wo ba pani a e de na maame ye ma wo odu ko gina Pentecost so dem ne father the cross father the son the Holy Spirit and the cross and ye tu udi no ko fie obi biara wo ya abakan no e wo asede ne amamere asese ye yem abakan bia kire na eka ene ejeni nyina to ho ene ye bre abie bre bebrebe na wo bre na wase o omu so man ga na mu ayeden omu se tiska so ne so kom de ye but ya anye sunsum ne ya mana e de o how bebre ye because ye nchi no ene maguho a etwe wosan obi wo no mu a ami we on to ka mo no da bia ka dada nko ajobi su de man so dia se obi wo on to ka mo no da bia ka dada no beto ma wani na ho wa ma wani ana wa obi de ses ebe dane wona kan ye nko wose so ba bi nyinsan no wo baba nyi a ne wonte nanso te se de ne nsabo mu wo so ba bi nyinsan no wo baba bi ma ne wonte nanso te se de wo nsabo mu na etia na da to so obi wo no mu oba bu ne nsa no na akoda be me bia wo ba bu ne nsa wa fa no no abrabo e de abrabo wo mo bi da kan ye nko wasina da to so nwatwe no won twa bofra ni twetia wose da to so nwatwe no ye ntwa bofra ni twetia na won trata na mu adaduasa na miensa adwira mo jamu sa ma won ka adekunkunun biara wose adekunkunun biara ma nya da banka enti wo fofora ye nyane enko asori fie bi o nte oba bi owo ya no si asori dem wo fofora ye enko asori fie for 40 days bija so ma mo ye sa de ma wana wanya ma osimo onka de kunkunun biara na ma o ma kunkunun biara ko sisa na hodwura no be wiedru na so wo baba a ne wonte adapem mienu ti se de ne nsabuo mu na munti na sa hodwura ena ne wiedru ma obabani na obaba na a onfo dwanten ba wadi afe wo so onfa de ayin odwanten ba wadi afe odwanten ba wadi afe a wadi baba ohia fode ani abra no ma ba ana se nyankuku a wadi baba bone ho afode onfa mre hia ntoma dan na no no onfa be ma osofo a na ho tie wo so onfa mre osofo a na ho ye den etie anya osofo gu ma so twe fe no to te anya osofo miamia ma emanufu wo so onfa mre osofo a na ho ye den etie na osofo no famra awrade anim enti na ha nyame ya dama wo chena me the topic beba obi bia okomfo ene wada pen me pa to nsunsuaso obenya obi bia osofo ne wada pen e wo nsunsuaso obenya obi bia politicians ene wada pen e wo nsunsuaso obenya obi bia na obi kunu ana obi yire asa fa woda no e wo nsunsuaso obenya nyame ya dama o chena me the ho topic be ya den eba bra me nti o chena 8 o'clock it's a time ne atesa no o chena 8 o'clock pe chia me na be wo beje wo so de ate uhuru last and uhuru last ya wo boy exams no wo wi a no so wa kan enko
ɔse na ɔmfa mmerɛ awurade anim na ɔmbɔtama no na ne ho ntim firi ne mogyaguo no mu yɛi ni mmerɛ ɛda hɔ ma ɔbabaa a wawo ɔbabaa mu a na ɔbabaa no yes wɔse wei ne mmerɛ a yɛdɛn ɛda hɔ ɛyɛ mmara ɛda hɔ mmara soso no yɛmu so mmara de mmara ɔman Ghana ɛhyehyɛ mmara no ɔbu so a polisi kyɛw enti mmara a nyame ahyehyɛ no ɛkyɛ sɛ yɛyɛ dɛ yɛdi so ɔse yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔbabaa a wawo ɔbabarima anaasɛ ɔbabaa na sɛ ne nsa nso adeɛ a ɛduru ɔnti ɛnsateɛ nyinaa ɛnyɛ pɛ enti wɔsis adeɛ na mekyerɛ no sɛ wɔn nsa anso a mepaakyɛ kɔpɛ adeɛ wei so ka ho enti nyame mpɛ sɛ wobɛgya adeɛ no ayɛ dɛn ato hɔ ɔse woanya wei a yɛwei saa ne wo Bible no ɛyɛ dɛn ɛkyerɛ ɔse woanya wei a yɛwei mawani na o abrabɔ na yɛbɔ no amie biribi wɔ baabi wate ɛmɔ bi nka kyɛ biribi ni baabi anka yɛda anka yɛpono yɛanyɛ dɛ yɛtum biribi wɔ baabi gye biribi di wagye biribi ani a wonam wa ne wawu nipa bɛgye adi ne wawu ka ne yɛnkɔɛ ɔse na sɛ ne nsa nso adeɛ a ɛduru odwan ba no a ɔmfa nyankuku mmienu anaa mmra de mama mmienu ɔmfa mmra baako nyɛ ɔhye afɔdeɛ wɔse baako nyɛ ɔhye afɔdeɛ na baako nso nyɛ bɔne ho afɔdeɛ na ɔsɔfo a ne ho teɛ mpatama no na ne ho nte na ne ho nyɛ dɛn ɛnte yes nti yɛwɔ adeɛ a wobɛyɛ a ɔho bɛte wayɛ sɛ nneɛma no nyina obu a ɔte papa nneɛma nkɔ yie o adeɛ bi a mede me nsa bɛsum na asɛe maame biribi di w'akyi ebia wafom ebia wayɛ biribi wonka nokorɛ ɛme yɛnsrɛ ma wo enti bɛyɛ dɛn ne nneɛma tumi ayɛ dɛn akɔ yie ama hweyɛ biribi wɔ baabi biribi ni baabi paa na ɛnka yɛda anka yɛpono no ɛpono no so ɛnka nyɛ deɛ a wobɛyɛ dɛn wobɛtum biribi wɔ baabi enti ma w'ani nyɛ dɛn ɛna wo yɛtete abɛteɛ no na no kyaa no hweyɛ wama w'ani anawa a obi de 6 bɛyɛ dɛn ɛbɛna ne wo 9 adeɛ kita wo no obi bɛgye ayɛ dɛn afiri wo nsɛm enti ma w'ani nyɛ dɛn ɛna hɔ yɛtete abɛteɛ no na no kyaa no wama w'ani anawa a adeɛ kita wo a obi bɛgye afiri wo nsɛm ama wabrabɔ ayɛ mmɔbɔ biribi wɔ baabi ɛna obi bia na wobakɔtɔ asase wokɔtɔ asase a asase no ebi wɔ hɔ no mu a na tete mmiri mu no ɛhɔ yɛ samampom ɛna wakɔtɔ asase no akɔtɔɔyɛ no ɛna wode wo ho prɛ wote sɛ anɔpata ɛna wakɔsi dan ɛwɔ so wɔn sɛ dan no wosiiɛ wonsie wo dada mu bie mu da asase biara tumi te so nti wokɔtɔ asase a ɛkyɛ sɛ woyɛ ho asɛdeɛ wopɛ wodiifoɔ bi anaa spiritual person bi na wokɔyɛ sunsum mu nneɛma yɛ dɛn ɛma wo na nneɛma tumi yɛ dɛn ɛda no wɔbu atetumi mu na ɔmɔko etumi mu yɛ nana ɔmɔko ansa na ɔmagye asase ɔmo de ntɔkwa ɛna gye asase nti ɔmo de nnuro ɛne abosom kyehyɛ asase no so nti wososo no ɛna ɛnyɛ da bia na wobɛkɔtɔ asase a wobɛdwa fam wodi pinkas etu fam kwansi obi wu na yɛkɔsie na wotu kɔgye permission wɔ ahemfie ansa no de pinkas ayɛ dɛn abɔ fam to bi wɔ hɔnom a no de pinkas ayɛ dɛn abɔ fam langard bɛgye de langard fee a no de pinkas ayɛ dɛn abɔ fam bisa ho sɛ ɛde ade na wayɛ wɔ asase no so efie na wosi yɛ akɔtena mu no mepaakyɛw ɛde ade na woyɛ wɔ fie hɔ ansa na wokɔtena fie hɔ no entina baabi akwa wo nya baabi na obi tena yɛ yie nya baabi na obi tena nyɛ nasomdue nya baabi na obi etena ɛma ne nkwa yɛ den ekura no ɛsɛ de kura obi no mu nya nkwa no obi no ma wowu enti no ade yɛ wɔ ade a wode bɛ set grounds na honhom bi wɔ asase no so a wapamo na yɛ den afiri so especially mo a mokɔtɔ asase a ebimben ensuo no tumi te hɔ nti nkran ɛdan bebree no esi ensuom ɛna nsuo ni tata na nsuo ni bamu na afi eyiri yɛ den ɛfa wo nti no asase na akɔtɔɔyɛ na wo sɛ wosi dan no ɛdeɛn na wakɔyɛ obi wɔ no mu a wodi sika ɛkɔ ho a na wo nneɛma nyinaa sɛn obi wɔ ne dan a wosi wontimi nwie dan ne da ɔde sika kɔ ho a ne nneɛma nyinaa sɛn ɛpaakyɛw ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ asase no so asase deɛ ɔkɔtɔ a ɛso kɔpɛ odiifoɔ bi na ɔbɔ mpayɛ na anointi asase ne ma wo na spirit bi wɔ hɔ no mu a wasrɛ no na wafiri hɔ because no nsase so ahonhom ɔmo te nsase so
ka no kra kyerɛ wo asase bi wo hɔ no mo a tumi te so asase bi wo hɔ no mo a bosom te so asase bi wo hɔ no mo a emotia to asase no bi wo hɔ no mo a ɛhɔ na bayifoɔ yɛ den ɛkɔ meeting wo so akosi ayi wakosi dan ɛsi baabi abayifoɔ kɔ meeting anadwo hefa sa no mɛyɛ meeting anadwo hefa sa ɛna mo mɛyɛ meeting ɔmbɛ hawo unya sika no de awie dan ne da ade bia beta be chef yo ebesen obu ono ma osina na kronfa betesa ne yemene nyina honhom na tia sa akyene so no ene ko ma akonfro no aluta se mo mra mo na metesa se de onipa no ontimi nsi dan no ensi meso to nipa bia ukota saase ya mepa cho pe odifu bi no koye okope odifu to a kope odifu ye papa enkope makomako yi bi to tie makomako ni yi kolebu Kolebu pada fui ukope bi de ene ojejireje honhom no wonko de etia ne tie to tie eti nsuo be ye boden de etia ne tie ntino ukakota saase a mesrawo saase bi wo no mu a honhom te so ye nananom no de nuro abosom eksha saase na se because of eni obi wo no nkopa ba bi akota saase no tetimire wo na oye samambo obi ko pa tetimire mu ne ehwo ye obosom aso ye last ko bom pa ye ma me ba bi wo fi me ba bi fi na titimi no mu kum nipa ho no mu do mu kuku titimi no mu kum nipa ho no mu kosie no nti na tofuo ye den e wo ho nti wo ko tena saa ne to a enche bia ne wawu obu a wo fi be hu ti bibia twam ne bibia twam na bibia twam ne anchese ka wo obi ani ho ba bia akosi dan honhom wo ho enti do na jo betena wo dan nim But me one wakete one. One wakete one aka get na tumu no. Spirit bi abadem ho. Tot ya tie. Wa abadem ho. Enti no ade bia ne tumi ye den e wo ho. Efie bia ne tumi ye den e wo ho. Because akosi dan na si spirit na pampam. Wa akosi dan na si spirit na pampam no obe hawo. Obe sori atia wo. Enti no ko tasase a e kese honhom no edi paache ye den. Efiri ho. Ansa ne asase no obetimi aye den ato. Se honhom no endi paache enfi ho no mu a ma mie. Wo de opa sisesike wo wiase nyina kwa edan ne ho. We ebeju sikedi. For my veju sikedi. Onko to samento ombe wia iron rod ombe wia me paacho na asase no tumi ye den ete so especially enkran asase ahonhom te so bebia asase ahonhom te so entiro oye wadwen se ubisi dan na ohaw na mane a ebeba wo so no na me unya hunu ohu ano nti mesrawo ukoto asase wo baabi a ansa na obisi dan no ko ho abisa ede na titimi no moye wo ho ebi wane wa ye mochire ebi wane ye ho ye samampom ebi wo ko na ye ho ye ahyawe joint na sakota saase no ene ensamampom nyina no Ghana fo sikafo to ensamampom a yesiesie nipa adisi hotels obekọ baabi a obekọ da hotel bi no woda hwa ne oda samampom ene ensamampom nyina se dufu de penti no ye ensamampom nyina yesisi adan wo ho ame bibi wo baabi wate bibi ni baabi anka ye dan ka ye pono ye nya dan ye ntum bibi wo baabi ntu wo ho no mo ne wa ma wani aye dan ada ho wa ma wani anna ho a obi de ses beda na wonan abrabo na ye gbo no mo wani na ho ukota saase wo baabi na saase no honhom te so a wudi pinkas boss anu atoyare ama ho wudi pinkas boss anu ewu ba be wu wudi pinkas boss anu ho akyere wo because no udwa asasim wukuo da korempo no yenwa asasim ede wukuo da ya honhom da enti yenwa asasim ame eso hunu sa niema we nyina na wo kyere bi no ankwafo ohaw eni musuo anye den amrew enti no eno ne ade ye wo ho ene ye besua abusua etumi ade ye wo fie ene so ne yesua ukota sase wo baabi a ukọ han dan wo baabi a obi wo dan a wa han no watu fom de bosom ahyedam honom ene watu wo kọ no wanfa de bosom na anko de naja dan mo wo so akọ han dan no so de ntia wo ma wusika anko fom wo niama enko fom ade bia wo de nsa be so be besen saa ne ye den etie enti wo honom a na wa ma wani aye den ada ho uye bibia bisa ese atia bisa ukote asem bia no akobisa na ede enimonyama yeden abrew wo question na ubetimi dia fa comments she ho ye be kenkan ama wo kama bia busua ena de ewom
obi wo no mu a mabusua ye kɔgye bosom ebe ye gina ye ema abusua no obi wo no obaatan bi wo a odi emu awomawuo wakɔduro so wakɔgye bosom ntime srawo sɛ ya tete wa obi wo no ya tete no yatete wachi atete okokoso atete unufu so yatete wachi atete uti enti anadwi wura wo ho na skande wo ho se mark bi wo ho a na nya wo anu ko ba bi me yatete wa from maame anadwi na bi sanse mark ya de manim yin eba ne sen no maame nkyira wo na pe ho ade na ye na wo kyire bi no ankofo hawa anya den amra kyine bi no ankofo hawa anya den amra nti ma wani na ho yeti tete abete no na ne kyaa no tinu ma wani aye den ada ho wani na ho papa ewiase na ye wo no wa ma wani na ho a obi de ses ba ye den ebeda ne won nan nti ma wani nya den ena ho ma wani na ho papa wa ma wani na ho a ade bi be ye wo abusuya wani na ho wate na wiase no ena ho kwasa na mansire Ghana fo mpanifo kanka nyame na kwa menkroma kɔgye baaye no wɔmpɛ ho asɛm enka because no wɔmpɛ ho asɛm anka obia na oba ba kyena kunwa ne so no ɛde saa de no so bɛyɛ den ɛbɛba ɛtisika so ɛso kɔmbɛde yɛn ɛma gye ni na ho na nneɛma ntimi nya den ɛnda no ma yɛn nyame yɛ adom 31st enyina ehyiam ɛwɔ chichamante 31st enyina yɛ den ebihyiam ɛwɔ chichamante 31st all 90 no ebeye fire ya ye kire tosia Sambalan Ayitofel say omu free ye so nye den enko 31st all 90 there enyina ehiem ewo Warrior City ewo Chichamante nyame ya adom na adom dom yenya yenye new office a enchi bia ye bebie ano ewo 7 days bury ya hey fanko beria 7 days so they call ayi so tuom kwan so no so do so per 7 days ye new officer ye den ye nya ewo ho no enti nyame ya dom e ho next month ye be start counseling ene oba so a e be spiritual shop ho opade bi atwa wo benya bi enti ye new location e 7 days ba fanko ho ya fanko beria he 7 days he 7 days here lolo kwan ho pe afa awani na yesusu ye nie to the ate afa awani warrior prophet nie to the ate ye ni wo ne ye opposite ti nyame ya dom a next month o pese wo bi hunu warrior prophet ya e wo 7 days kwan ho pe we ba ne somebody so boyi nyame ya dom so a 31st enyina ekuhia ewo Warrior City ewo Chichamante na sada no ye be yesunsum nyuma na me nkonkro bofo be sane ama yesoso no ya ye ne mma odo ma wani nda ho wate ye tete ya betie no na ne cha no ma wani nda ho na nneema ntimi nya dan entane ema abusua Yehowa enhiro bibia na basa yi adom nyame ode na basa ma Moses yi adom kase esrem se gete nyame no owanfo no omoa ofa wo mfiri adom enko adom musuo enka de opa oseye onipa bia wo mpe wo yedie ye ka ne nko no wani magu ase no ewade nwu nanim ase wate ewade ntua watamfo nyina aka omo mmere nese so wo bodam na ho to no ewade ma ne modam na ho to wate nese so wo yare dadam na ho to no ewade ma ne nyare na dam na ho nya dai ento onipa bia wo mpe wo yie odoma nkoma ensori ntia no maame ho ofe ntu ho anibere enwa be ma ho ofe ntu ho anibere sa na onyame ayew onyame wa yew tete ensu a adua esi ensuom nti wo nsuro awo ewade nshira wate ewade nya watamfo nim tete potos ensa wa mu kwan yiso ana onya watamfo anim na onya wabrabo wonya watamfo abrabo tete ensa wa mu kwan so ta ne tie nyame ya dom a 31st die ye nyina ekobom ahia ewo Warrior City na saada no bavo pani be ye mvo pani Metatron ama yesoso no ya ne ma ewade nshira wate musuo nka de opa wo seye me se na na dwede obe bo wo na o madin fe kukuo so wo chamte
afa candle so soja afa ade bia so sori akanche afre sora afre forma kanche tia wo de odoma mama prada a ejetu ato ndwudwansi ni mu ewade ma wonsi yi wate de wo de won sabe somo no enya ni enhira eni yedie nsuo enka de opa wo seye yobosuo odoma ko nhira wo miri nana nkoso hene dodo na afemi aburubulo nkosua ade ebeye yiye ensai da mese aburubulo nkosua ka wo bi nko na afi wanya banyama ne ka wo bi nko no asetuntum ka wo bi nko no do nsa guti usuo nka de opa wo seye wate onipa bonefo wo baabo nsam sukusare nyamanya botobone so beda ne ho agem bi adware wana mu de wo sora pada mfaya no ewade won hiraw ade bia wo de won sabe somo no ena ne sika ne yedie yimpa ye ma wo se wade nsiesio me paacho se wo fia wasi no se wo nye saade na me paacho pe odifo bi na onye saade no ma wate ene ma ndane ewade hiraw omoa wo ofa mfira dum nkwadom mu todo nsabe somo bia no ena ne yedie sika ema wo ate nenya juma pa nenya wa pa na mpumso mara eni bagi kasa ya dru eni mo bimbi mo odi ne juma di fogi di na fono odi foi na fono it's a temple singing na die ye na michano no une chine une nin ye adane bani susumu nini moi ajia ya fono die sikafo aye di fo di fo di de yakwa jienyo ye da bosari aswa papa say shawa kebedeni usiani nyankani na dawo o shawa gombedeni wana mi afro wana mi so ye baba gideoni sanka wama yese bamwa akatafu omumemne ye bimuso ankaya ni mkosia for some tomorrow ye baba uji ya for the sikafo what do you want to say from and I thought what you were teaching on what you ain't top
me the Pomo. Ayaye kom, eti abase mote, na me the Pomo. The Bible for the wine, and I am a Munyama Sisiana, when a bomb.